Edinka na meda metiefo ne ahwefo ni nyina ase sebe amamre ne amane de o pese usua kutwe be wo nananom so obisa se adwuma na me ba be fa no ana ahensie no meti ase a ana me nim adwuma me be ya efa ba bi no me gitum se me nim adwuma me be ena fa ba bi ma anya antum efa ba bi no de ma anya antum ni nyina ne se sebe adwin ni ba ko fotiri nti e de na wokodi akonwa no obekwa akotum pedifo bi wo ho a na omadi kan nti bibi wo ho na kire wadwuna obekwa akobisa wo mo eno ne eho na amenyi ntum de me gitum ni se minim se ohene ne yere ne Akyeame nti so okasa owi a nanu sia ode asam no tudwa okasa no se de ohene no ebegina home no omre nti no ode kasa bi ehyem eye zio eno no kire se kasa no ma ohene no agina home afei nso se osiu se oye Akyeame hene a ba bi obekọ bia no woni nenam se obodwa bi na otenase a kasa ebeka nipa dom ni nyina ho so oka no ebetie asade efiri Akyeame no ano enti na ma ampanyin bu bebi se Akyeame anim asemka nananom mwasomwa enti nye nsem ni nyina ena wokasa wo ba ba mu adwedwe mu a wobeti ase wahihye obi bia okoso akro bitim be kantam edigu so do kantam digu so a na hye nkunimdie no ayekwa enti ode pada na di ka besensan me ho no e kire se nananom tena ase nsewufu a ye ka fa me ho adanse edi fa me ho ne kire se ohene makwan e ma menka bibi emfa nkire no enti se wode saade no ebeka me koko ene ma beti so a ense no kire se asem na me beka no edimu nti ne yede be de yede ba beka me nti abom hire kan ana yewe ajero so mu se ukuta sekan o de fa fom na yente sekan na asechire yo sekan na mi so afnemu no sabi yana nanom tete na Asante akonwa na yehye obi ase enu nti no ebra yete ye ho no yede asemsi ne yakase yede sika bi asa ho ayese ye kyese ye twam efiri sa nkwaso na bebia na Asante yehye no ti se yade ye ho enti sese ya isuaye de akire sabe Asante ni hini bia ese usuaye kire na saa na yede suaye ukuso akire sabe otikokọ so opim so okro bia Asante kotokwa kyese ono nsoso no ede ye ne se yede besan efom yaje ye ho kyese yate ye ho enhye obi ase ebiem eno so se oti hu mpanyin sima na abakosem kakra na de wo mono no ana yefaso yepato yefase odi ewura Akyeame no asechide mu kakra e mai do mo ziko kakra mai jo se yakase obi ye Akyeame a ye ka pa ye hinkese e bata wohene a wodimu ana wohene bia ne yire ene Akyeame na yesisa Akyeame na ka hu se sa Akyeame na yesi wo no wo ye hinkese ye wo Akyeame hene na kyesa Akyeame no mo to ni nyina hene no panyine no ene ye wo se yesi Akyeame ese Akyeame no ye wo Akyeame bi wa introduce Akyeame no eno de ye nka Akyeame hene nti Akyeame ne Akyeame hene no zuzu ye de edantem se ye be konkonwa fie so akwa mankonwa aduane a Akyeame di akotene wo mpa sebe ye kokumo dwa akra na ohene memeyire no ode sika no wona Akyeame ye twa ni be gunsa e be bibi Akyeame ni gunsa miru akoba bi ye bodwa ye bibi Akyeame na kasa ona chichiri bibi amu ewo mu enti Akyeame de onya hene ketwa na ya na yen numunu aye ni mama mere no ebinum mu ni mama mere no sabse ebinum mu ni mama mere no fa se Akyeame na ko ana Akyeame hene ketwa debi abra wo hene tu ana mo akoba bi a ni Akyeame ni ho na ne nante aye basa nti de America ne se Akyeame de titru ne baafo Adum Kontihene Akyeame hene menya hene ketwa so de mechire wono nti de America ama obi atie bi ni se ye ka Akyeame a wono ene ohene kasa ema na no si a wono nso kirechire bu nti se ohene benya amane a ne firi Akyeame obepaja ne firi Akyeame nti tabia no ye Akyeame a se onu wura namna ko hunu bibia oto wano na reka
sanity ewu wahene ne yire ne Akyeame ate se de wo ware wo yire abisa woni nenam wo na ne koba nti na mpanyi ka se wakonwa bo aka so wayi mframa boni asebe yanyi na chini woni nenam na ne koba nti nsem bia behunu won ho bia wo de kwa kotu dwa bia no obi a kwaka kire nim se asema wo ka no udebem masem kakra meka ade atie akire atiefo kakra meka de akire atiefo ene asida enkamfo ni na yeye ema otwedi ampon basa kwa me Adum onyankopon ne boso ne asase emu ne ema nyina ye ne dia kono na chiri no tumi bia ni wo ne mum ye wo atiasefo nyame aye nananom ebeto ye o mu na no mu no mu di akotene pa ansana ye de kristosom ene obroni de esom ne amamre nyina ebeba sabi ye hunu kristosom no ne ye wodua bia ne ye fere nyame dua na ne ye pese ye bisa se sabla asoro ne maaye no ne enim de ye ya na ne enim so papa edo kwa obone de obede ebeba so obone nso amfo ankwa papa nso bede edo obeba de me kan se obibia ne due yi ose na daje ebeta machi emadwumadie yi ekoso from no amanne se ye ka metimi de minsesi mebu se afna ahini a Nyankopon ono a obo soro bo asase ede ma kinsoro momu ewo nimdie mu ne tworo konkrumu no ene wa mami bi na ni nyina agina baafo Kontihene nana apia kubi enene wa hyebisa ni monyam no intimi da obi bia ene nana ne nebusua pia na ebusua nyina ase me de omu nyina ase ya emu yo me den de imano so fojo na dodo na frame so fo dwane ko bia kristosom ani amamre no ohwa onu se kristosom de meka ne se eye omai bi amamre ana kristofo afa omo ede esom na ya amamre ne de enya som eye amamre omai bia wona amamre enti esom gina ne ba bi na amamre so gina ne ba bi enti kristosom enya amamre ana amamre so enya kristosom kristosom gina ne ba bi na amamre so gina ne ba bi enya de kro aha dleke tiene esi ya amamre mo no se ye kwa aware mu a yesi awowa de ka se esi obi awowa eno na kwasi broni eka ne se engagement ya de ensanji oba aware e wa busuafie na ye tunsan guso aya amamre ne amande ya pa ya mom na ya aware awie enyesa oji aware wo efie wi a osan de akwa Sunday mu eno nkan amamre ho ana ya bedi nto enso ya amamre ye nkoto abedi e wa asore dem dabi ya hinsie ya yeyo ni nyina ya amamre nti ade bia eye ya amamre no enye eso nti eso ko na amamre ko obi beka se amamre ya bosomso dabi amamre nya bosomso o ma bia wona amamre uko India memu a omo amamre uko China omo amamre uko Africa obi a wona amamre ti ya amamre no je ntime tonto ni bene de ne ya ye ya na kwa mesuo esi akuna so Akyeame o hwa ni pa ya obi a fetu na kwa mesuo esi ta ntwene a ya boni de bi a kira se amamre na ya koso ti amamre de ene kristo no ene no enya ba bra amamre kwa kristo so